For too much GH and Sabre Minigoso Mushe Medencha Sonko Emanu Bibiara Sabre Watebre Eshe Fide so Saso and I may wish you Bibia happy Easter. Yes, who so remote to me no and Juma will be a fee Nemfan Kunimbi any yam any dance and bro Bibiara. Ebusion for any amuti a Muamunia pa. Mosum for Nana Ama Urusua na Sabre Yaminimodi Shay. It was for any ahom castle crack. Arusembi Abeka Yansanwa. It is say this some more till and among so mobet me any be atena a brimudienka. Ye kaika yesu sorry anymore at say, ye drink to me a woman, quiet sifa ever boy now so o wolf for be abe pimwa. Edi Yaudino aqua a nimpa to say. Among for a sorry be as for maybe 80 yaw cassia at the afon as for being and now wine and American war as me and Gryan sa aka and so for penny our dad the Lighthouse Chapel International no Metre Bishop Dag-Heward Mills Nebakai our name Reverend Lady Reverend a year athlete Heward Mills, a woman no, Dr. Dag-Heward Mills. At a US Maimu and I would say our yet doctor, I would just a 31 years pep. And we are just a yeka yesu wonua mono, a blanteno at one ananom, ewo and seado. Nebusha for a simu aye jaw. Kasiapa edi ama eye ebusia ene adofo ni chichu asafoma womo ewo the Lighthouse Chapel International no san say afikro bia mu no ya ni chichu no se eba ne se ye beka Yesu wu sorry ana de friend Easter no ye be dia womo sofo peni Bishop Dag-Heward no so ya wo hwehwe dwumedie bi a eno no de kaika Yesu Kristo wu sorry tumi ewo mu ne bo betimi abo asafoma no ene obi bia wado womo ho be dom eye asafuko no the chichu no ye dwumede yi wo hwehwe dandidi ewo eye Independence Square matters amount for kobodom pempa wo ho I said do na kremu dance say dwumede no eye kama wo mko bia wo nyemu dance die na fi kra mu kra no wasa hwehwe bia ka wo mo ede hwehwe so ana say that's why wo mo amount for giremu wo mo te say G2me ewo Yesu no so remu kai no emu na no na tesa semboni say abeto so fupeni atese nei akoma tese ehonsem akoye bibie wo ho na ne bakan yi atesabere wonya ne bebi ekọ Dr. Dag-Heward Mills sabrem no ka say de se ye yavre and ebo no ana profumu ana kwenhia na tese enchiremu pa die chire se ni wo mu de nam so ma ne ba ye de ebusafo yensa enka ye nanso de ate ene se we fimu eno no eja yawo ede ma ne busua na se na me di kankan no ene eye Bishop Dag-Heward Mills ne bakan aje se do otosu mienu eye Joshua Dag-Heward Mills na anu ada wa ye na yefusha kama man papa ejinemu eje tu mu ene tese wo ba so ene tosu miensa Daniela Heward Mills and the Tosso 9 so a Paula Heward Mills and to woman we are penny a Dr. Dag-Heward Mills and a Sabri and cry abba say
wato nananom ewo enhyedo na semu de mu ja ankasa na we nya de dikan atase sofo adwumede dane na so wetimi ate arehusem bi ese mu bekaye a eye sofo anaba Eastwood anaba sa na bribi ono nso sa wo ye dwumede gina sori temu eye asori enetese wonya nkra se ne ma a wo multiplay anka wo mo eba dwumede no ase wo manya plane crash bi ama wo mo atimi ato nananom ewo enhyedo ono nso de mu ya sa na nso nyame hye ne den ema ne tumi egina ye eye asori no kra wie ye krampo echi ansana wo ketie eye ensem no nkyire mu de ba ye se na ne ma no so bepo mo kra obepe wo mo eye aye na se wakata mo chikrakrakra no hu tutu ye so wo de to aso eye enti asu se eye Bishop Dag-Heward Mills arehusemi ya ato no betimi ama na nya mu ahode anwe mu arechiche na mebe mane mu arechiche no wagina ayesom na kosi de bisafo sabre ye kohwe emunsem na eno so ye de abesom nanso se na asemi esifa bai de enya nwanwa emu ya se obekko so agina de enya nwanwa se obetwe asan kakresan se asembi se de untimi nemu anwoden arechiche bia esa ntwadwumede so nanso nyame na chiche ni parenti ebehwe ne apem wasemetie na ye de abesom nanso se ne esi de ye gina so de amabusunia ya kokese ne asafo ma isa semi de emu nye de baku si owo krade a enkwantimi enyampa na sabre no wodi ni hwehwenim eba be se nyama ade ama wo bi ates wono de wo hwe ne nyam so adwuma aye wo be se nyama ade ama no na tese owo emu nipa owo emu se wo yopeni wo yakwala wo yosofo anase wo nyosofo tese owo de o man hu so otimi de na foforo ade furu obi bi asemi de emu ya kasa ebesere se amanfo adofo no na fofo bishafo bepia ben so for penny Bishop Dag-Heward Mills ene ne yire na retreat nsem biara omotimi ede amomu sansa asemi de emu ya ne yenka Yesu ni wo mu na tese wo beti se wo ba so afiri mu sa de ne sisi an wo su Yesu ana wo su ba eno na ma asemu eye ya na so ni mu no retreat e wo nyame mu na yese obi ewu ewo Yesu mu a ye wo enidaso se dakshan kwama bi ye be hia wo mo wo nyame ahengua no emu nenti sofo anase nyame enyunyemu ye be hia wo mu nenti ne ye wa rechiche bi se empokrampo no se ne papa yo sofo nti beti papa se wo no ankase mu no nyane kwache ansana wodi efi achasifo asase sunte no ene be ya rechiche kese edema ne bisha na suni nyemu no medi esi no wo eye ensem kebi efa owo wi hu anase se wonche wadwen abomodi an nefa fa your comment section wo nefa sumi ne biem no share video yi on all the social media platforms amon fan chain sense semi se na sifa ba ye no na se yemfa anhare so fan sumi nti na motemi na ebipem no meni mo bedi ehia na ntwemu bia no asan de atoamo ewo efidi kroya eso kosisi ebe hia biem de na medin de nana ama obusua matra odia